koye ade ba ko nam kwan ba ko so mu nyina nam kwan ba ko so hwemu a obia ewo ne ba bia wonam enti ene sede ye ba behwe abebuo ene sede ne ho nsem estifa no yen so ene ye ba behwe kasakwa ne wo a wutie yen ene anwumre se abebuo bre no eduru ho no mo na se yebu ba obi bubi na hu se sa ade a asem nipa kan e de we de kasakwa a won so wo ba mu anon so wache nipa ne se sa asem o kan ye kasakwa ne mum enye abebuo ene empanifo atena se Ahenkan 93.3 FM sabre wo hwe obre na abonunum na pa hosima enwotwe ewo efia num si pepepe empanifo atena se ene ye ba behwe kasakwa ye ba behwe kasakwa ye kase kasakwa kra mpo a ase echiresen enti main sabre no meko empanifo no mo na makwa akochia wo mo na omo so ede omanu bisem atudwa na etiefo amutie yen na omo so yene mo ede atoa so abusua modwuma makwa ba na mampo mu disen adom yen so ye ho ye tehema da abodwuma emoja edi afurusan nye edi na ye se nyankopon no akan yen yaka atiasefo ho yehia ya che ene de nyame da roma yehia abusua na ye hwe kasakwa ye kase kan kasakwa krampo na ye pe ede akyeresen mesha se no mame emfa medin kan chia mu ide na mehwe se mudi ebetu edwa enti opani a wudi kan me chia Ahenkan tifo nyina na kwasi da kwa mosomfo na me kase me chia adofo nge tifo nyina din de ofana ni yo ewie so me chia obi bia wo tie ye ye frame adwenda ho kwadwo aboaje ayo adwenda ho kwadwo aboaje enti no na mapamfo no achia wie die na mekoso de nsembisa no de atoa mo no omo ayi ano na dakwa otu mensha se mfamfiri wo so ene ye hwe kasakwa ye kase kasakwa ye pede a kyeresen peni kase kasakwa na ye kyeresen otu me dase na mesa achia Ahenkan efematiefo nyina wibia otie bia no ma wadwo se ye kase kasakwa se na bibia etwam no na ye ka ho asem no obe kase kasakwa de kasa akwa na so enye kasa akwa mpanima yete ase se kasakwa ye kasa su a ebupi na ontimi nyina nsimfua a ewo kasakwa no na asem na yaka no mu emfa enyi ntiase wo mu adi yo ehia adwene na se wodwen kwachiri ehia adwene ansa na watumi ate kasakwa ase ndi na ne tofa bom no kasakwa ye kasa su bi a emupi na ntiase no enyina nsimfua a yedi dwuma no so emom obedwene akwachiri ana obedwen kase yi ansa na watumi ate kasakwa ase na ise mitiwase a se ye kasakwa ye kasa na ehia ema adwen ene obi a na adwen mu do ana obetumi ate saa kasa na nipa ne kan na ase sabe pese kasakwa wa nkone nim tin yan kasem na opese oka no na emom oka ede chiachia ye mpani se kasakwa ne ye ka ede fra asem ntoma na ede wada nsem bi se ne ebe ya ananafo ente ne ye kana sanase obi a oho obi a wabafi anase obi a wonte en kasa ana mofra mpo wa hono ma nsem na ye ka no wonte ase asem bo no ma ye kan o se ye di sie nkwala se be ka frache mpo bi mamenkan transa na fi ma ba kasa kwa no mpo bi ewu mofra hono ma ye tete no oyempo wu a yenka saa keke e wo si nya niema ye de beja no kwan ansa na ya bo ho dawura ma obi ate se oyempo bi ewu nti se mofra ho no ye ka saa asem na yenko enko kan se na nawu ye wu yetimi ka se na ebi a wa fra ntuma on tintim anasa na kwa akura anase na akanchenewu anana na adru akabo so na ye se akwada ho no ma adru akabo so de ase yetimi kofa ebe ye ma ne yiye ona adwen koye ne se na afrimu anase wowu no kre ti sana kasakwa ne su no etie no kre afana ne oba my kakran to aso na etie for ye so so ne na kan no kasakwa ye kasa emudu pa so o kan kasakwa se impo se achimni e kasakwa se nkrani impo betra ha titwia na se be eveni bia betra achimem
no wate ono si se wate achim pa achim kasa kra na uka kasa kwa onti ase da enye ni tipe ne achim ni no di kasa kwa no be kan ohwa onti ase di kasa kwa ye kasa emudu na nchira ase wo ho e kan chira ase na se onti ase dia wa hwa wa onti kasa no kan so no omo kan die isan se omo tinti no omo beti ne opa kire omo ebeti ni omo pa kire mi di se nchechimu no efa na empani edi amaye no adwen yo fa krata kire maye na yo sene menu anum kan sa na tie se tete no na ahoho no ba ebedi pa wo yem patam ha enti na yem panifo no so asemi wo ha omo mpese ahoho no ebeti omo nsem bi ase no ti asem bi wo na omo aka awada ana se akola bi wo fi a omo mpese akola no be hu se ti se yese akola bi maame ewu yese ebi a o maame waka baabi yenkaso ewu yese waka baabi omo ye kasa ema akola no ehu ne mpanifo no pa kire yes o kasi wawu a akola no beti o kase waka baabi dia akola ne ntiase ti na ema mpanifo no kasa asem no se ne ya ahoho na abet fra mu no ene nkola ne nti omo nsem bi ase no na ema mpanifo no ye ne kasa kwa bi sa se ne ya omo nti omo asem ase na ungo adwen wadwi mu na hu se mpanifo no so pese bi na omo fa kwa bi susu edi esisi enkofo tina na mo so kakasa no bi edi ekon asa no sa no wo se ohoho bi ayese ayi we de mi book be kakra se ohoho be hu mpotwi a ne fikromani enu ntino na empanifo no ye saa ne ka sansem se ne ya ohoho no enti wo nsem ase mo kire bi no ma amfa ankoye wo so nti o kasa na biri ahoho na ni so sanity ne mo ibri wani so na enye se esisie kwan so ye pese esisi wu ntina otu ono ne ye kakasa no de awada o pese on beti o nsem bebiri ase na mo munye esisie kwan so me de mo kan no bebrebe nyina obi ofie ne otie mi so mitie obi ade testing ze o na on pese o musisi wa na wo ono ma bia mo yakwara na bia ono ma mu ofie na bia on pese o musisi wa na bia o ma ye o makakasa bi no mo dia awada omakwa no se bia won so unhu nie on ti de on be so mo kan o ayese mo wadwum mu ha na obi aba ha enye niema nyina na mo be ya mo be ma obi sese yen ya aba ha be ya adwuman nya bibia na mo be ya mo be ma ye hunum no kre aha ti sana net enti on be kakasa bia mo a mo abefrem no mo ye fra yensem ho ntoma e wo fia ha membra nana yes anso a ye twi kasa na ye ka no ebi wo no me honte kasa bi wo no ma honte no kre aha nti ye de kasa kwa no te sa nsem no na se sa kasa na ye pese ye ka no etimi de kasa kwa no te ho nti kasa kwa na nya sisi nti na ye ka nimum bra ye ka no ebi se edi kan se etimi esie ahoho mo nte bibi e pese ye ka na se ebi a ohu bi abanchen beto asase na oni wofa na edi asase na no so ofa we de bo na gina mu abo se ebo na wo de bo no ogbo wi a wawie na o ka chen so ofa ogbo anti so odi a oho ati ase nti ye ka edisie ahoho na afi so ye san so di fra ana ye de tew asem ho se be ka fra chen pani animu kasa bo no ma ye ka udidi kura na aduan na bo onum sabredi empanyifo didi ntine o se trouble na nke ka ba ko ne yesan te ho me yehwe so no kre no probate aka na ye ko ya ne so esan se me hye me niema nyina me bobo me nkrata no nyina boni be ka se me ye me production nyina wie na me frɛ pani bia me ni di nkomo na me ka se ye wo kasa kon na ye wo abebu na obugasa kasa kon na abebu no ndie na nyina kra no eta ye pe na me mano emfato hu bi se ayese okunu ene oyire ewo fie na ebia opese bia one da no beka se bia ne de mafro ana me fro ana me no beda won se nkora wo fie wontimi se de wo kan se ye ka adifra kasa no ntoma no nkora wo fie wontimi enka no tra sa memu nkora no nso nye den enti ase
nti afi me kan sara na me yere ofie no buzam say wafro no sese o pese o kan na ka me nka sesei afi ekoya asresem na edi etwa so ewo ho no mo etina da kwa na me bu sese sa kasa ya na ye kan ina na emfaso wo so kasa kwa emfaso pi wo so emfaso pi wo so ye kasa ni abobo bi so kasa mu na me hu se kasa esie ananafo anasa ahoho ana mufra nti nkomo bi wo mna mpanimfo di a esan kasa kwanti ye de nema ni bi sie obi gina nchen na so onye okani ba pa na so wonte mpanin kasa onte ase nti de di kan se ye de fra ensem ntuma de sie ananafo anase mufra ye tosu mienu nso se obi kasa na kasa kwa na mu a eche ni pakono watena mpanin na ase na no so ate zanzo wano nte ya untumi enkugina mpanin mu kana obeka be de kwa aka kasa kwa na mana yi nti na metie odi na ogina badwo bi mu na odi chiame adwuma bi dwandi hu chiame ewo chebi monten so na nsemi na no kan bi won wotumi se watena mpanin na ase na wasua kasa tese kasa kwa na ne ebe ni edi ahim na hu se onte kasa na obe da kan na ama mpanin kura dabi nti kasa kwa no mpaso mi no ametimi aka sisi a ne se ye de kasa de sie ananafo anase mofra afi de tosmi no so ma yehu se onipa a one ne kasa watena mpanin na ase eno achi ne kwa no wasua mpanin kasa sure eno achi kwa no na se wasua mpanin kasa afana ne mamembra also na ye hwe kasa kwa ene ebe ensunsun ya eda saa kasa emienu entem yo mi da se kasakwa eta ne be enenam kasakwa eta ne be enenam obetumi akasem bi afi no wasan bube aka ho te o kasem no bube de woni hwan se wonya kan nipa a wonte ase bia na obehwe kasem bi ho a okan na okan bo se obi sase na se wo kan ya ase ni se on de wonte ase but na wo de wate ase te ho ne ne ebu bi se kokose chikasa chire bruni nchifo a wati na bebum chese asem na okan ye no ye omo ho de omunti emu ndi oti ni de oti na bebu ebe na obu ye ndi wati ase ewu odi koni kase mu ana twi kase no wati ase peso chese adi akoye ha no de ade nato nti ema yehu se kasako eni ebe ene nam so se ne papa da nana da ko kan so obi kasa o kakata kwa bi na obu ba fam obi kasa na obu ba fam a oni akon no o chese nani abie onim kasa oni pam onim ahimfie kasa onim panin enim kasa afa yehu se obre ne ho ase obi kakata kon so a eye ahobrase ma yehu se ne suban tie ofa etimiti o kasa de se de o kan de na se kasa kwa ene abebu no omo ye ntafo nanso de bia ye ka se ntafo kro mu free ye fumba kra na so bia so eni suban na adwen omo ye ntafo nanso so se de obia de e kire nti ebe no ba obuba ohun se obube na waka kasa kwan so a ohun se yes waka kasa kwan nso bi wo ha kasa kwan no ohun na ufa no binkum na ufa nifa na be hia ebe no pepepe kasa kwan fa binkum na ebe no so fa nipa nifa be na nyina be hia pepepe ye ni sanity kasa kwan ni ebe de omo ye ntafo jo kasa kwan ene ebe de omo ye ntafo ahenkan 93.3 FM sabre nunum abo apa ho sima aduonu baako ene ye hwe kasa kwan na se de be ye etiefo ebe ti yase yie ene enti no ye kasa kwan ni bi bebre ewo fia num sei ye beka na mo so mahu se sa kasa we si se ugina bonten na wo bedwom krampo na se obi kasa na e so hu se kasa kwan na mum no enye abebu ana enipa no ebu emponu ebetimi agina ama ebekra na se de kasa omo yentafo no ebetimi agina ba ebe no krampo na ebe bi beta akire ansa na hu se sa kasa na kan no nipa no kan kasa kwan no obube de ata akire ma mu nchechire mu so betimi ayeden aba se de mpanifo chechire yemu no ene ye wa hanum se a yeguso a ye to aso enda kwa otu mami embra wo so se de na wo hya ase na otimi kase ye se ohene anase na afira no ntuma
ɛwɔ ne tintin mu no yɛ ka na kyɛ sɛ nana yɛ den wawu nana wawu yɛntimi nso mba sɛ nkwara wɔ fie ana sɛ bia ɛma titiri na ɛma kora na ɔyɛ dwen wɔn ho sɛ yɛka sɛ ɛma de ɔmo wɔ abadaeɛ sɛ nana wu na bia ofi abɔnten ba yɛ abɛbɔ amania nana wuo ɛhɔ nom akum wobɛwan sɛ obi ne mogya aborosoɔ na sɛ yɛawɛ wɔ no kora mpɔ wakɔyi no adi wanhwɛ ade nana ɔwuiɛ no kora na wasan so ama obi nso ahwɛ ne nkwa ade aka ho de atoa no ɛnti na yɛ na yɛka kasakoa no sɛ yɛbɔ amanneɛ na sɛ yɛkɔkɔ kasa no wɔ mu saa na ne yɛhu sɛ deɛ ɛsi a yɛteɛ ɛti nana na mehwɛ sɛ bia sɛ yɛka sɛ obi atoa na obi ɛkɔ na ɔhene ɛkɔ akura a ɛno nso ɛyɛ saa kasa na ɛyɛ saa kasa na kyɛ sɛ nana no wua na wawu ɛti wɔyɛ no hwɛ nyɛ yi otu kane no na nana no susu ehu sɛ obi wu a ɔkɔ kuro foforɔ so nti na nana no mpanimfoɔ no ka no ɔkɔ nana kura sɛ yɛka sɛ nana kura a wote hɔ a wonhu ade ko a yɛ pa kyerɛ sɛ nana kura deɛ a sɛdeɛ ɛnim sɛ ɔkwaba obi a ɔkɔfa no adeɛ na aba na wonte aseɛ nso na mpanimfoɔ nim sɛ sɛbi yɛ nyana afiw ɛna o sɛ ahemfo bi ɔhen bi wu a sɛnea esi ɛhyehyɛ yɛtwa dancing cram na yɛtwa berɛ yi ɛde ahyehyɛ atwitwa kwadu ne adeɛ sisi gyina hɔ ɛti wura ha bɛka sɛ ɔkɔ yes ɛti wura ha bɛkɔ kasa wonam akura etiefo mu tie yɛn sɛ mɔkɔ adehyie ɛda no bia mɔkɔhwɛ emu no a sɛdeɛ yɛkan mobɛhu sɛ sɛdeɛ baabi a emu no ankasa da no baabi a wobɛfa ne baabi a bɛwurawura me ankasa me nana ɛfii mu ɛwɔ Asante Akyem anwea so sɛdeɛ ɔmo yɛɛ no wankasa no sɛ yɛni w'anim amfa nkɔ a wobɛyera ana wankasa ɛhu bɛbɔ no wontimi kura na wayɛ den wakɔ wotimi sɛ wokɔ akura wokɔhwɛ nana wɔ bakura hɔnom na yɛka sɛ nana kɔ akura no kɔhwɛ sɛ ampa nana da kura hɔnom na ampa a ɛyɛ nokorɛ paa na yɛka sɛ obi di naso ayɛ me a na yɛsɛ saa nipa ko no ɔpa kyerɛ yɛpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛn obi di naso ayɛ me na kyerɛ sɛ nipa ko no ɔntie afutu ɔnte kasa obi a ɔntie afutu wokasɛm kyerɛ no ɔno deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ no na ɔyɛ ɔnte w'asɛm no nti ɔde naso ayɛ me sɛ amen sɛ yɛ atiefo mu tie yɛkasa amen a sɛ yɛnka no sɛ wohu apɔnkye wohyia apɔnkye na deɛ tuatua na pɛmpɛ mu no anaasɛ nantwie deɛ tuatua na pɛmpɛ mu no ɛno no ne na ɛyɛ amen no nti yɛkasa obi ɛde naso ayɛ amen a na kyɛ sɛ ɛno no ɛnyɛ ɛbɛbuo mmom no ɛyɛ kasakoa na sisa nipa ko no ɔno no ontie afutuo jo ofa yeso obi atu pia fagyan se ka se obi atu pia fagyan oni akon ochin on transfer akon oni akon se nipa no on transfer akon ochin behwe na obi hu no asane beduro nwumre no wodan beduro no pa ade ba chi bi no man so no wo ha on transfer akon cause bia no ye businessman bia no ye adwuma biso na kyese ochin keke nti se ko bisa na bedfo beka se wa tu pia fagyan na pia ye tu pia fagyan na ka mebe na pia ni agyan de pia ni agyan na nam de kwa hayo nti so ye ka to wa fa pia ni agyan kyese wa kwa hayo oguchin ko pedam nti to ye ka sa kyese kwa wa dwane na bo fifi oni fi kobofo kyese on trafi kwa ha Oze ahayo mbemo kwa hayo na no omu trafa no kre ka do bi atupia fagyan kane ne tuo ni ho agyan ne pia na ne de kɔ akon de kɔ sa hayo jo tiefo mu tie ye ene muntie kasakon ne ye pa o na ene abebu no so beba makwan mu sɛ ye bu bani bia na mahu sɛ we nya be na we eye kasakon ofa adwen yeso obi atutu nani awe
obi atutu na ne aye obi a omu ade atutu na ne aye se on fa hwe nya hwe na me ni bidi me ni medusu awe ya memu ade on fa hwe nya hwe omu pani bia dani ojete omu bia so obi a atutu na ne aye omu hwe omu bia on feria yes ese on feria no umu sanete da kwa yeso obi nsawa ni nsawa obi nsawa yese eno yakasa na ko anu sare no so ye ba je ade bia eye niwu nti wontimi nkogina won kan kire obi ba se ni ade kan nyina so wo ye kromfo ne ntimi ko kan kire ba opete mu se asumasi obede o kromfo ana wa wi ama de na me ba so a me we kromfo a me so me me kan obi ante wa wi ame eno so ba begina on ma ba be kata ho ntuma ye kan kasa kwa na yese e makasa ye de ti se oba no kasa so o me asumasi oba no ye kromfo papa kasa na nye debio asai nti mama asumasi oba be mu de ene na me pa so we de mi ntwa fence mi kura boduam mesrewa na ye na nzo duru bia na omo no mo efrefra ntuma no ba bia ma fedi afa ye ko ye ma ntuma efra no so ekogye nsemu o wi ma de me ba ya kan ba ya so o ba yo kromfo ba wi ma de ho no ma na so ei o hasa ha o wi ade o ye kromfo eja na ase na we de mesrewo me ne be kasa he no ko wi ade bi na ko ya so se o ba ni nsawa me so me yakoda me jino be se meti ase me so ko wi ade Moso se minsa wa me tini minsa so me so na me we bia otu mpanifo bu ba bi se two for them no wantia edu pia bontin enti ansana obi ba be ka kiro so your krofo no pensa no ne bia ya ka ho asema ye onipa bu ono kra no masem ba obi aka bi obi ho na asem ba asumasi de onti sa o na se bia mfunso obi na eba ye na saa mane na saa so hwe na koton emo mmia matutu mani awi a me fa hwe nya hwi na makofo bi ade a hwan we ondo obeye oye krofo papa saa bre no kasa ko bi ani ho no ye ka edete nipa bi ho na se asem kura si a ba woni bremu asem kura si a titru na ye hwehwemu ansa na ya bagina se asem na ye sie ne no kura na nya no kure ntu ntimi nko gu nipa na ni mu ase saa keke se wo wia wa de ana so yekrofo ne se na no kura no endedi u kasem no fra no ntuma ko se obenya no kura ewo asem no nti saa bere ne de na ye de kasakon ni djuma ma pepe ye to yi esa se wo de koto nipa no so se wo yekrofo na be hwem be wi na se onye krofo a na wogu nanim ase ni mu kase asomasi ne nsa wa akwara gina hono monte ase nti anse na be hu se ne nsa wa no yampa no na hwehwema akoso am yehu se nokore wawia de na wota awia na obi so ana no ofuno so de eba se it is alleged ana samuye mienu si ho ne nipa na itwam a na be se o ka che se asomasi okoyi yese ne nsa wa o so untimi kan yese okromfo asomasi otwam yese ne nsa wa o ebia na akola bi ti ho ana se ohohu bi ti ho ti uka sana ma omo nti ase bet mu mienu de mo ti asem na ase asomasi okoyi yese ne nsa ware papa mo de mo ati ase bet omo asi one de omo nti ase titi obi kan titi obi che yana nanom na omunim de pa so sisi ayemre mu de na eni kakra na nka mu se omo mu di sa adwuma no eni bebia edu titi we ni ensawade komiti pa ho ntoma nka mi di senka ensawade no so beti ewo yen yebre a yomi ofa yeso obi ya sobrache se penfo kase obi ya sobrache a ya koyese na so odin enye beye kasakwan kasakwan ya asobrache na so odin o katam tie na wo enkoho o so mi firi ho kra ebe sa eduani we da wo bedi bie pe wanhwa wo biu o ze bimbu no me da manum yi no yi a kire asobrache o kire ne se enkoha ho no be ko de ense so ye no eno obeye ti ya ne akane wo akola we die we asobrache pa e kan wo akola we asobrache pa hwe yi pelifo pa kire se waso odin ane wo ye no jai e kire wade aye kasem kire so ayeti
na wo waso no ye kasem kire wo ma wonte emu se wo bre waso ase na ye kasem kire wo utie ye fe em ka no aso bra kire wo bre waso ase asem e be ka kire wo beti ase na se wo ya so bra kire se waso wontin ye kasem bia obi ase kire wa se wo de wontie obubu nu agu waso adwen yesi obi anu otro obi anu minim de tro de na se odi nkruma na ama na no ayi tro ana se dent na yesi obi anu yetro obi anu otro na kasa kwase na no otro na no otro obi a okekensem nkrofo nsem asem anya no krakra bi hu tetete no afa no akeka ugura ha no akeka he asumasi ne sei ese ens onam ne nsem kwa no ka bi so ana asem no kra anya no kre ana oti asem so ma ne nka ni tirim so asem obete ka se ka ni tirim ma ne nka ni tirim no odinam tina ka se na no oto sa dia na yesi obi so anu oduru so ne so na no odu ye obi a oti asem e ka ni tirim osi asem wo ni tirim na no odu otimi si asem wo ni tirim nya onye obi a na no ye pre aha dines na no odu enti se wo fie na se ye ka se wano otro na se wo ye ntrofo ana wano oduru so dia wotimi dia nsem e hye wotrim Tete obi kan tete e obi e kire ene etiefo emfanchan ye ntimi anko akwankwan nua se esan ye bre ni ntino momfa enchen pa yenya enem ba kumenu bi wanum se ene ama ye ntimi anko akwankwan enua se na sabre ye hwe ya kire mana abonunum na pa ho sima no aduasa 90 obi kan tete e obi kire ene ye hwe kasakwa eden ni kasakwa migidi se mpanifo ede kasakwa ne fa ede abre yen enti ene no ye hwese de ye be chichiri mu na mpanifo nso ate ase e wa no se na da kwa se ye na ofa ka se obi anu eye duru a na ye se otimi de asem sie otimi de asem ye den esie nza ni pa kon no se on de na no enye tro enti se ba na se obi anu duru na do na no e tro no omo asem de ye kan obi ahu se de etie epa yes obi e fen se obi timi ye fan ka se obi timi ye fan a ese ono onwe obi ho adwen bone me de mi timi ye fan o enwe o me ni ho asem te se onfa ho asem kura nheni mu onwe ho adwen bone da bi o susu bone ma na kwa no odwen papa ma tini trimu ye fine se fita a bone bi anye den enka ho jo na obi su tv opi yesi obi ni ti ni fie because obi ti ni fie dia na se be mpani ni na se abodam adwen ni atuma ezu ntimi nko kase obi abodam sa keke ese dam no nya di wawro no ngo obi won mo timi so washa ni ti ni fie won nsem kikan mu bi ni ye bi kire se ni ti ni fie dam ni umu ahoro e obi awro no ho a obi anum so abodam on na monten so so bo motifie eti dem enso na ni ti ni fie na so ne ka asema fie asem no na dwin da bonten no kokora abodam na metie na bia se me offense me wodwuma num si na efie adwin bia na me ofie kra mpo na bia se me ni me reading nkomo na bia nkomo no mi di no se mintie no kra de a na se ma adwin ni fie ono mo ne na eno no che se ma boda mo eno nya ni ti ni fie no se wo na obi di nkomo na wa adwin ni asem na wo kana so a no che se wa bodam nemu nipa obi a wo niam ya de ne nam adwin bi ono ma se be ka fa che obi wo kwa mo te ono ma nyi di nkomo kwa no ada obre eno che se na ni ti ni fie na se obi ono ma onu baby ofi ba no ni eta na de ne ba no de wo kana emfa ho se basic ne ba school fees bi a wo dwen ho na se ne danka bi aso na ne kan ya ka bi aso sika god beto bi ne dia no pa one na busua akura no eno ho na odwen na wo so akofo so fu bi a okoka asem a wanka ni yi no to mu za asem na wo kan ene de wo dwen na mo bra kra ntino te se odwen ne de ne be kura ne mu abrabo ho sa abra ne yanka se ne tini fie ne mu na adwen ne ni so de wo kan so ojo ni se eto da bi kura wo nipa nkasa wo nam a wo ba wani de nipa nim wo se yes na nada kwa na ebe
why you say another kwa obechia no ubeduru another kwa beben ho no afugbo nse watu no mabonsa ho wabonsa ho yese sebe uti na ni fi emu bi ayeni faso na anata wure na afi na ma wure fi nti ye ka so obi ti ni fi a ye nka nti obi sebe ti ni fi so oka se obi ti ni fi a se wabodam adwin na dwin nya dwun nti ye nka nti obi fi oka sa ya da pa ayo ofa ene na me san bra wo so yesi obi awe kramanya wa ene ye ka se on trefi eno ni ba ko na eno ni na eko ebesi so no me kan we say diko si ba ko na edi kan no say ye ka say ye aboa bi nya wa krampo na obi e wo fie wonim say eye bia ye aboa dua ye ka nyawa krama odwan dua na ponchi dua si eku ponchi a ye twa ne nan no efi de sere no so ye de egu o nan eni efe ni nyawa no is I just shaponchi tambia ne nan no odwan ndi wo wi no a esi akwa ne so wa bi ko nyawa o trafa aponchi se so trafa no okono be ni pare ko me nyawa na empenie hia na yesi obi enhye ne sapo mu nsuo afana ne okay si e ka se obi nhye ne sapo mu nsuo a eje be ka cho siesie ho ebia bibi ba e chari asembi na nkwaso bo na wo me hye sapo mu nsuo eje yesiesie ho ntwen ade na eba no nti si e ka se yesiesie ho de ye nhye sapo mu nsuo a ye ntwen asem ye nhwe de daachi ebia na ye ne obi kura wasem na na de kwakura wo ba me hwe asem be mpa na ode ba asem na wo bisa me ati se o dwen ho se o hye o sapo mu nsuo nti wo ba na o be bisa wasem na pa bo se ntampa na wo nya ho muaye nti ye ka to bi hye o sapo mu nsuo ati ti sisi ho sisi ho ibeti obi se hye o sapo mu nsuo na ne me de ba me edi ati se sisi ho na de ba de bia ye ntokwa sinkete bia na asa wo bi asa ni ka bi sinkete bi be ba sapo mu nsuo na me de ba ne mu odi sure sa obi yi ne sa se obi a kasa kwa se odidi odidi a ane ka se wo yi ne nsa se ye suma na okọ na akoto se obi didi a no wasan o sa kwa se me ko no oyi ne nsa o ti amani a wo ba ko bo ni se wo me ko ye no oyi ne nsa se se no odidi na me ko me ka se odidi a na nipa ko na be ka se odidi no ba ku de aduan ni bia na da bi se asem bi wo ha anti na ka se e kasa ku be kama asem na yakono so wo kama asem na yakono ti ko asem ko na oyi ne nsa se wo didi no otu we de me twa ofa no se o kasa na mana yakono obi ba ma adwuma mo ba adwuma na ne chenzo aja me promitu maba na akona ba akote mo na etubele na se wo tu sabre no me de asem no awada bunkefo akwana antia eliso bri no sabre no pani na na me ne kasa on de wate de oka yes kasa no kwa mama na so oti ujira school dem na o cha de abofra ba se me ko jonso eso se kasa kwani kwani gba mu a o se ai ma asem no ye de e yakono ayese bia o ko ja onan ya o ko no obi didi a ana na obi ti ho no o me pese me ko ja me nan aba so o ka won o te e ma un a se wo didi kura na enye otan ko me ko ja me nan aba yes we to kan direct say me ko tiefi ana me ko ni aba o se enye fe beto ka mi ko jame na aba de a o se na asem no aye kama bo ko aka che mi ko dua so aba obe gina ho no ma ko dua so ye ko o ko ti dua na ko dua o de asem bi wa na benefo ni kama no eye akono na na yes adia to obi ani e ka se adia to obi ani ana ese asem mu oya na to nipa na say ni dofu bi na ahwe ne nkwa ti ade to bi ani dia enya ade ye nika kora say owu bi abam ti tete fo nyum na mo bo no na kasa kwa no dosu
best ni so time when is Oba where kofo isa nti na ama isua niema nti ukọ so bi petitefo no nwom na sɛ nipa no kasa wetu adoma kunya meche o se ya anumade atomani winuanum oyimafo ye na enti yes ade atonani na yese yasem kese anana ese atono ti ade ato obi ani no enye se futuro ana se ahaba bi na ati atonani so na also bi ba yi enfiri so emfama no na emumu no na ebi ana ne dihye bi ana ayeden afiri mu ofana ni papa obi betimi akasa saa osimano ato se obi kasa dana kura titru ahimfuneta kasa Ahenkan kasa no kasa wi a osimano ato ache se odi asem na asi odi asem na si ha di asi nya de obeto aso bi odi asi ho ado no ndi na asem no otwaditi a ona nka bi di asi na se asem na ato na ano ato na no asi nya de obi beto aso bi na eno ne ka se na no ato na se mano ato nyeti bi a wakaka se moti o ka se mboni bi na se wadidi obi atem wo kire se asem no odi asi a no onto aso bi na no ato adwen obi se maso ohene akonwa mu maso ahen akonwa je se o pachew se waye mfonso na yede wakọ ahemfie ti se we dwana atoa dwana atoa ti o chopa no o se maso na akonwam se e chopa kese pa na odi ama o pachew kese pa okay ne se waso na akonwam ozo oba obube betumi ebube ka se na mikuto okoto ni asewa na ba woni eze odi kuda chopa ede ana ede eko na emu obi ono de se asem bi se sia o ya asorobra che ne ontimi nka se oso na kodum na so be 33 yeso obi ashada so anada kwa kaso obi ashada so a nei se ye kan obi ashada so a se koko otemu wo sika wo nya ne ho sika wo ho mpanyi sika wo no ma mofro nso na wo sika so a emomen oni sika na fa no mo no emomenye ni obedi ni obefra ne ba bi odi ni beto ni ti beto ana se hyen bi a obetwi obi ashada so sika wo ho ahonde wo ho onya ne ho yo yese obi ahye adaso na se nipa kon no wanya ne ho sikapa Ahenkan 93.3 FM abonunum na pa ho sima no aduanan enum tete obi kan tete ewobi ekire ana ene ya tena se a ye de yebremu ene ye hwe kasakwa na ye kasakwa na ye de fa no de yebremu no na ene ye di sa adwuma de nyina ama motie fo amutie so hu se ene dwumadi a ye fe na bebu no ebeba na mohu abebu na ye bebu ne no ene kasakwa no ensonsono ye a eda abebu mu ene kasakwa emu yeso mo yentafo ne mum no so obia ewo ne bia ya na ogina esan se wo ka se yabo obi agina mabo a umu be waka kasakwa enti ene ne yede sa enchechiremu yi ede bre etiefo enyina no ofa mami ensan embra osubie yesi obi boto na se ni kutuku ate se kasi obi kutuku ate ate se predia sa onyen hishi woni butu sadana otuni butu mu a kapre kra ni oni sika bia de babia nti o ka se butu ni boto ate a o pa che se onyen ehia no ate ene de kapre kra da ni butu ene oni sika bia da no because chele ne de boto ate de ebetumi apebi kakra ate o che se niska empeni ehia na saa ahunchiri ya ba ho ne bia nkwara ho no na beko na beka se uniska no ekwakoye enunguase enti eni oguduo no ma so oboto ate eni watawe boto na ate krampo no akwara de oni onti ase empenifo a omu edi kan na omu ndipa titi obi kan titi obi kire enti na yenso yedi sa adwumadie na yetisi empenifo na emu na oye mu so oye yehu de ho no yedi ama anamafo no ofa adwen yeso obi etu da mad ade ajesre otu da ma ajesre eze ya dika sa akande da
Otu da magistre ti say. Ofa. Say ka so bi to da magistra. Sa ni pardon, sebi onisika. Onzu nisika. Je so ye adwuma e din aso enya bibia kona no. Nti obeka se na me akasa mi to da magistra. Say otu da ma otu sire no agidama. Esire no kan tete adwuma e din pa. Say obebe na obi okodo obi afu ase ansa. Onye sika bi kakra bi atodiane adi. Nti ka so otu da magistra. Say oni hwe oye dwuma ansa no onye sika de atodiane adi. Osho that's not that kwa. Otu. Yesi oba bi bompo a. Very bompo ese. Awo no. Eno anso wo kwasa antitie bia ni mo bo so sa anti se obompo a. Se owo obi a me cheche ni bia. Owo tentem. Cheche ni bia o kire ma de na ye call secondary school first year no nyem. Ye wie third year no asanso nyem awo. Within enfie mienu wawo miensa ene fa no wawo mienu so obompo a so wo ntentem yo owo ententem etiefo ene kasa kwan no edoso pa na ye brani nti no ye di besi hanum sei sabre abo no num no apa ho sima no adrunum ye bema mo so mo kwan na mabemu na mo so mo de madwenkyere a munim ewo dwumedie na yedi hu de abre efrefo a ori kan eba ewa hanum sei titi obi kan titi obi shiro me pa cho odi ni bia ofrefi ofa na ni wanchi papa ayo pa cho yenti o ye mu ye bie de na ye bi asembu ye ka ye simo ma nkwala na edi akyem yehu ye ma ekoso na bibie aton American say jami o amen bye bye titi obi kan wanti mi anyina so yo sabre kobiki be hwemi na kola bia me fa no se de ye ewo mosomo no ebiem o de ma me fa we answer titi obi kan jobi chere be ba cho di ni bia ofrefi me de ko be de fu katifa achima no ma se ba cho brago kuma yenti o wo de mam ya che mfanisem pa na ma fa wa baro amonti abebu ane kasakwa ase na pa cha mu za wo se obi ka se watia na atuma ho a eno afeche se obi ka se watia na poma ho a watu na na so watu ohin emra na so akasetia na so akofo obi na bi bishie akasetia afumo na na se akofo ohin de hie mpunya na wetu ka se watia na ho je se wakofa ne ba ne anyi nsem ko woni mu ho na se bi wakakasa bi ma atia no bi ka se watia ne na me ba cho sa watia se badai e ba cho we da sia mi sha pa so so ofre e de bai show mi sha titi obi kan titi obi tro e ba cho odi ni bia ofre fi ni frefra abu fuseni ni abu fuseni e ba cho ma yenti o kama mo ejuma pa mo di ma yen pa abu zeje mo ya de pa station we dia ni radio da wa mi sha ti nyami shraw ni mo ti yo eje fuseni ma cho wa wi me abiga fo no so me tia wo yo mba cho mu nyina eje wo so na pa mo di ma yen ye da se pa nyami insha ense mama ya te mpeni sem papa ya de mpeni fo da ye ni da na na kwara na e ba no ajo ma ya de pa na ni na mo ti bia amen na o ti bia amen nyami enkan so ho titi obi kan titi obi kire ye ba cho di ni bia ofrefi anwani achimwanchi anwa achimwanchi pa cho ma yenti o era masi program mu de bere mama emrante ya bana mun mo hwe no o mbe se bi afi empeni kasa mu pa obi ono kasa obedwoma na o kasa aye opani bi no onim
ti ade amudi abedi e pa ni anka first ni ka se oba oyi we dia misramika o misramika mo atie point pentemi e ka se oba aye bla anka eno ka direct but to person kan katakon a e ka se oba no wabu ni nsa ana okọ fikire so you know mante ni pe bintu mutrim la be bo dia me tare mu den ye that's anwa ye be show anim pa anwa wo mi bisu asem wo ye kuba anwa na se fighter na anwa mu ye me fighter anwa nda bi ne ba chikuja jo anwa that's nyame onhira pa onhira mo titi obi kan wentimi anyina so jo titi obi kan titi obi tre sabria kasi forces no nsia no ebebre mo afia ampofo na pamfo oma ye krado ewo fia no nsia omodi no nsia kase no ebebre mo owo Ahenkan 93.3 FM sabri ofrefo ami fani onna ebetwa to esanse yebre no ayabe titi obi kan e ba cho odi ni ba bia ofrefi me ka des abo me di de fanse me ba cho ma yenti ya don't ma sinya ma pa mo ye ma Ahenkan ti ba cho so bi ka se wa ku aso a e ba jede obi ka se o ye dey wa ku aso kaso obi akuma so na yes osno no kan so ayebra so de amaka yi no yo megidi se utie yen wahoma na tia to ni mu no radio ndie entinto mu utie e wo fie de ode baaye no